enipa bi abrabo ensi won yi a na obo won beye esan papa bi a wayo na krupo twedi apoba se yadom ato ne nkwanam mu no ntino na omanfo ebo beye na enne dwumadie wedie wo ya baba wa na ofira kwantrum ebaye na sɛdeɛ ɔmanfo ɛtɛtɛne sa wɔ no so na ɔbɔ ne bɛyie no ɔsɛ Sompa Asem Mpe Nipa sɛ nyɛ mo ɛnam de asemi bɛda mo na mabɛpa me ho akyi na empo kura no ɔmanfo ɛnsa ɔde tɛme so na sɛ mɛbɛifo a ɛno ɔpɛ sɛ ɔma wiase nyina hu sɛ sunsum na ɔmo ka no onibe na sɛdeɛ ɔmanfo ɛha na adwene ɛwɔ mpɛsua so a wɔte ani kuro mu no wɔde abɛda Sompa Asem Mpe Nipa ɛnɛ Asem me kaise na ye wo fie ni ho Fox FM no na me ye mediation na ma me bi eba ye Osei Oforisuo me baifo me si adami ti dwa me say ga na me nti bi mpani nsem dan na ne nyina ne se ne ma aka miensa na omu nyina ewo America mem na maame ne komo se wari amanfo de no a aduru ne ba pani no so a woye dokota ewo America no na maame no so empese wode ne ba no bekoro obedwa to Oforisuo bema hey da no na nya asem ketwa san komo no bi enene ye ba bedi no afidie wi so enya asem ketwa kora enuti ya fa konwa tenase wate we Sompa Asem Mpe Nipa asisam apo mentemme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ne apene promesi bire ne de ama kama pa na yeni agigin su no ye tinsuo nani amomanfo dodo no a enso asebi anom kama ye kun akoyanim ten ena ye hwe dwumadi obeto omra samwanka sa ena the nation sanka of Alumba obetenenka ewo dwumadi we so na producers awadawroma wadi bi ato apaso na ye beturu sre ene abasa na asuamu ade no medical ka jo so dwumadi we ha ena abetin panisem aha ena abete enkomode aha na afutu semu a emu ohwam na ye de tetra brabo aha ena obete no we ye Sompa Asem Mpe Nipa Kwantabisa Isaac ono chief producer no na kokko search Fletcher omuka jagum enya asem ketwa ewo Sompa Asem Mpe Nipa no so enya asem ketwa kura ada obi so opeyeboa na mse wan yeboa se kokko search ni ba kono no ande menene nante ye no mente ye enti ebiti meche enti se me de no aka ho du yeboa Fletcher kokko search no na sofu bi asese ne din no ejina me de baba tudwa enya asem ketwa ye ko master control room wa MC a hososo no Kevin oyata obo adwuma pa sa na Azuka ne fa Ghana ni ne fa Nigeria ni na se no America life wa abane so no enya asem ketwa osika enso ebo adwuma na Abrante King Solomon Abrante tenten no ono so na afam de enya asem MC ho Samrantie we adawroma na social media applications Facebook YouTube and Twitter no yetimi ehu Sompa Asem Mpe Nipa ewo so subscribe share afufuro hwebi na wontie bi enso emfa emfiri ho na wokọ Sompa TV no so a Abrante ye friend Tony wo adwuma kajagum enya asem ketwa kofuro bofo mpa bema asuketwa me yipebre na asa Yaw Aboagye fosuo nintin fosuo mene funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwa miansa ne akosa mena mete adwam na mene Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so wokiti kriki ese akokọ wonwu ya ye ngoro ne mpaboa da biada omna samo bibia boko de fosuo be ma bibia boko mi vidi yesha o bibia boko so weekend bibia e kama nyame wotumi kese pa oboka na Canada say they are weekend there they abebo eno de kanu unimu difference ade ka make the weekend ya na expenses na doso say eno de sika na emfa kwan ba ko so papai
Wa re papa ene yema. Expenses bi also so wona mo obi so timi sire wade. Eno so kura na ya ne nka ho. Te de mfa so bra say de ka na bra obi. Oh, bi o he de mfa so beba. Na emu aye no de enye animu ya. Papa bi wa wo ya akire nimu aye no ba. Fo so worry na ko sign no okay me eye. Me de me ko sign bibia okay me ko ehwe. Am bi penti. Me ko sign hwe. Okay. Odo no eye ntiase. Eno no enye ye Ghana for de o. Sesa se. Ah, o se de bia meka. Na manya somfo onte se kodwofo so wuyi. Oh no ma ekoso. Oh. Ayana me mpese lumba ne sense meti yana mani ewu. Na ne waye samdroni de ese uti. Ayana mani ewu. Because papa no kan nsem to na nso nipa mfa. Na sebe kodwofo su. Wono kura wa try wa yade. E ma kwadwo ho na bo nwum wo Ghana ha no mo a. Sebe na ma teta na. Kwadwofo su na di kan de sa no ma ne baaye. Asem Mpe. E ono omo ye show. Ana ma nne enyumtufuo bi ene omo bo nwuma na ma teta ro mo. Kwadwofo su na ede e de sa de ne ba Ghana. Enso ne kwadwofo su awu. Me kura na mwa se lumba kura wo yade. The way I see ba so pa si so na ema mienu. Asa ko reba ba fo bi asa be anu ampam. Wo mo ile na ma ye ko be tre ne nai me nan de wo. Se nchan. Na kwadwofo su awu ana se wo ware mienu mpa na ye de. Me de. Na sa asemu amanfo tu na basa ne sra na hwan na lawyer bi ka na weka yenya so most of them side check obi obi Asem Asem kase pa me de bia maka ofoso me say awade se oba me yire no na me ne wotia ade kuta mam de ma nye me kosan ye wo kosan na se udi nsamfu a na me ade kuta na me de ma nye san na bibi okay me ko this week wo me ko kiye me kosan hwe me san de me san hwe mo no masisu no bia no wangwan kosan na lawyer Asem bia me ko me kosan mo bia kosan ade ne kuta na oba no osomsompa afama no ti the nation sank bibia bako de erade ayade amaya nkwa the shemada bodwe moje die fusane ka kire ya wo se inshirane ne die enka ne dini na yada na siama si ya college nyina nso abrabo se da ne da nyina no omutimi fere badumadi suma ne ma ekoboko edemaye ye ma me no me wo fia edura numre ya ebi fere omoma omade hye ene wona ekeka ho se omunyina mara dwumadi na nya na nkofo no omte eyi ho no omode de omu fere se omunyina mara na ne ma enko tote mfama nyame hya safo ni nyina na onye omu kase ma ne ma enko tote yaw yaba ne se yafutu sem na na wase yiwura mu na afi etiminya bede mamamfo so ba go so hima etie na mi sha no nya ne kase na afi ma me ni ta hotel so masreba de sha de amana kono yemra bi okay anoti ebo nonso na ekwo nanim seya na dodo no atwe aben wa fidie no sanse medika ka kire wi asema nyina se ha na obeti afutu sem etentena brabo na ya brabo ye orofo na afutu sem no me ka kire obi se agide bi na obeka wasem na afutu sem no agide bi obeka wasem orofo krobia sante kotoko se me kwa me mabiem ye kan wo kwantia eno te duru baabi a ya ma wo kosekose enhye utrim na dabi obeka wasem orofo eduru baabi a wadwuma sem no ho ye de pa ma se ubenya bia yo no kura ya asem se wanya bia ye no so kura so ya asem pa amania ne wo haw ani atete bia wo ba famu Sompa FM eno ti eduru baabi aseye bokom ye power pampam ka na ukom na ye hye de amawo warafo eduru baabi ye mane haw na dabi ubeka wasem so ubeka asem no amana ye yaw so
So wo de sedia ene beka wansem no eno ntina meka kire wo se emfa ho ani poso bia ekoso adwumanim no dabi wo beka wansem oba wo kwa awade no awo ho ye wo den atem dia na yedi wo fie ho yensa ne de tere wo so ewo bro no mantemo no so ukura busuafo akura mpewani mu ahwe kwa fa kwa wukumafo de wo ne nam no odofo ya na ahomete enum ada paatwa ma me kan wakuma to yam wate na krupo twediam mponu a wono ankasa eye no mmere no odofo se no nsia bom prenunku ade a ma sem wa me kan kire wo dede bia wonya yafuru emfa ngo ba ye twa na dapa se ma me dabi be kan wasem wate ebeduru ba bi na ye nkomodie na wo kan wasem de a kire afoforo no na empokura no akoya dance die kese e de amawo ma me dabi be kan wasem wate edia bai ena ahye so na empokura na ma brabo ne mu ayetawe edia mawo ena brabo bi ni komodi a obi edie no odofo wo kana sam edia kire wo bi bo abra wo kotena enkran de ode to aduane adikura na edin ma no yie ba ena waye odefo de opebia na odie enu wo kana sam edi akira foforo worofo me hye wunkura ne se eyaw ene abene bia na wudi ewo abrabomu apenisie bia na wo komu no ma me wo se basa wo na dabi wo beka wasem wate ye ya mekan obi tie na nwumre o se efri me koda bremba me mpani mfie so na me akura me nkura dwetire bia na maye maadwini se metu kwanso mi nkura sika bia enso awurade ma ne nsa so a ene me kwotena America mamu no odofo maye odifo papa dabi be kan wasem wate eno te ye kan kire wo dede bia ene wode ne nsa hye ne damri fam na wode ne nsa asum na no se no nsia bomprin na no paswo no wanyani nshira se premoto na wanyani nshira ani daswo ho wate sansa krobia sante kotoko aka se dwanya ntuye de sene a ye beto nwoma enu ti dabi so obeka wasem a mempa ebo a mebo ne se wasem a obeka no ebekwa akwa ye sede asem a obedane ede ama afufuru bi wo hawo ani abele bia wadi efiri wo nkoda abere mu mpani mfie so na ofuru sani da so okura ni ho nso ene se awurade ayi wani da so a orofo fa aseda ema krupo twedi ampon enu ti se waye ma Isaac ya na waye ma bawara na so odi Daniel ema jatabuo mu no ne ho esanu firi jatane mu dia Shadrach, Meshach, Abednego se ojafo no se krupo twedi ampon dromo mo ama wantumi anhye dia odofo da bi beka wasem wate enu nto dede bi ankana komanto ne yam enu timeta kana fidie bue so God created every mankind for a purpose nyankopo nim di ntia obo wo se wan pepere wo ho no wangu mpofiri mu wo dia de sefata ese nyamede mawo na so sebi wo wiase a oba e bia no eso de mawo na dabi utumi kan wasem eye me modofo pa Osei Yaw Oforisuo 19 the nation's anchor. There are insurance nipa bia wotie anumre na onkoso a nyankofo akese ya ne saka bibia setena mo be okay e wa brabom na urade nyama no
adeɛ bi ntiti afoforo fa ahodie so no ano na yɛsrɛ de ama wɔn nyinaa na yɛaka akyerɛ wɔn sɛ dabi yɛn nyinaa yɛwɔ asɛm ka dabi nso so ana yɛbɛka ɛyɛ nsɛmfoɔ bi a emu oduru na etwa kɔ baabi a obi wɔ asɛm a wɔbɛka ne dabi a ɛyɛ papa a afoforo nyinaa bɛtie na awɔse agu wɔn na wɔn apere sɛ wɔn nso bɛbɔ brɛ te sɛ bi saa na ewu obi nso asɛm a wɔbɛka ɛbɛyɛ awerɛho na yɛ nisuo ama afoforo bi a wɔn wɔ nkyiri nyinaa nso so atumi ate nisuo ne bi aboa na ne aka sɛ maame papa ante wabrɛ nti sɛ pɛni bi ka kyerɛ sɛ mi de mi ne ka dabi na mɛka ma sɛm a baabi ogyina no anyɛ positive a na yɛ negative maame bi wi ɛwale yɛ ne kuna wensan gu n'anim ase saa na nso saa awadeɛ no wɔngu no nkumafoɔ de ne efam kɔwensan ni awale a wɔwom ne nyina nkumafoɔ saa de ne efam bɔɔte ho ne nsa hyɛ n'ano na ne ɔka ne sɛ meyɛ ne nkakra nkakra na dabi akwanya bɛda hɔ a mɛka ma sɛm ampa so saa gyidie na wɔnya ne bɛma dabi aba efiri sɛ minim obi ɔkɔtɔ bɛɛma ɔwe nsa sɛ abusua yi ne totwene mu na ɔne mɛma no wo mamu nko adu na ɔbɛyi na struggle de hwɛ nkora yi na papa wi nsa na ne proto ɔyɛ so afuo yɛ 1 proto pɛ imagine sɛ bɛɛ da hwɛ nkora du ofurafuo nkotu banche ba aburu sɛ he momɔne a yɛde to nkwan mu kora enidi na nkɔfo ɔkasa maame ntu da so te saa wade yi ase yɛ dɛ ɔse dabi ɛna me mɛkama sɛm maame di dabi na mɛkama sɛm dabi na mɛkama sɛm dabi na mɛkama sɛm saa da na mɛka ne ya papa ya kɔ afuo mu saa nwumrɛ ɛgya woni hwi bɛyɛ ne fie ntu ɔkɔ ya waduro nyina wɔ afuo wabobɔ kakra so de mmere bi ayɛ nkwan atete bi amene owie wada watwa kakra sɛ ate afa so wada ma ade asa ɔte n'ani da suo mu na sɛ kɔbɔ nɔnso na ɔsɛ menka gu mu mfa mmerɛ papa nam kwan so basa ohunu sɛ moto bi di mirika ɛpake ya na atam check bi na ehura tumura na mo sɛ tu nipa mienu pua o na ɛsene no papa no kɔdwe ho hwɛ ya sika na ayɛ ekulaki ma sɛ twom ɔfai no de kɔ bush na kyiri ba bi saa na ɔde kɔhyɛ hɔ no gya hɔ ba fie obetia nwumire nu nso yɛsɛ bank ka bi kɔ na akromfo bi di moto ni tu akɔyi sika a ɔmo de kɔ yi ni nyinaa yɛsɛ ɔmo di moto apolisifoɔ atresi ɔmo saa ɔmo anya no no sɛ sɛ sika deɛ ho dwo kromfo agohun kromfo akɔfa twɛn ma adeɛ sanyɛ adeɛ kyenyɛ ɔno asa bɔ mu ankakra kɔfa ayɛ na ɛgya ɔde ba fie bo ɔba ne amakonya ni o afei sɛ papa kɔ wensa nyinaa yɛ sika a wonnie ne ho adwendwene nti na no ɔwe nsa sɛ sika timi mo bi nsa nom tekɔ papa yi nsa ate n'ani so sɛ wen business bɛn na ni papa yi nso so obebie afei papa na creative filling station afei na yiri na da so sa wale payɛ filling station afei ye bodwa bia no ne ma me ne kwan sɛ wɔn kasa wɔgye mic no sɛ me kan sɛ dabi me kama sɛ me nya abotra ntena papa yi ho nkakra maame kasa ne ni so ogu no wura ti na nka ni da so bi sɛ wɔ animu nti na no obi aka na maka kyerɛ ne sɛ agye dabi na mo nsɛmfuo bi a meka wie deɛ ne deɛ kɔ bɔne o ebewie papa na obi so deɛ bɔne nko a wɔno ankasa na afa adamfoɔ ɛde na tukwan akodu aburokyire ɔkɔ no ka kyerɛ sɛ boomi nua me ba yi nya me ngrata o agya adwuma no yɛ nko a yɛtua wo ka ndi ɛna agya manya kakra me de abɛfa wo aba ma pa adwuma ma yɛ nkakra sa ne yɛmfa nye pipes ne yɛmo afoforo maka ɔbɛte sɛ nadamfo ne pipes no na nam so ɔno so dwena afoforo wonya sika ɔde kɔfa afoforo abɛnti no ɔno de ɔbɛyɛ ne ntam ma ne saka ne pipa afi wo bia ɔna ekɔtwuku ama aborɔfo sɛ ne nua no ɔne ne te dan ne mu no oni pipes enti yɛmfa no ne yɛmmɔ no man ne te asɛm no hu sɛ na yɔnko brɛboɔ na ɛyɛ saa no bɛsɛ me ni hwɛ ka na dabi no mɛtena se na maka nsɛm ama nipa atem ne nsɛm wase etom de bi wɔ abrabɔ mu apanyini sɛ ne ɔto sekan yɛ wɔ m'akyi ne nya me ya so nipa mehwɛ na wato saa sekan no nya na metɔma ne die nya na me ne kɔ nakra na no nya minya no onya ya minni asomdie no but me ni bibi aka kyerɛ no dabi sɛ awurade recover me bie mu a sɛ nneɛma ɛsɛte ama me bie mu a sɛ metumi asa cover me ho nneɛma ɛtotɔ yi a ɛda no na mɛka ne twi ama na hunu sɛ na nsɛm bi wɔ ma no na nsɛm bi wɔ me yaw yɛnya ma awurade na ne ayafa mu bia no yɛntwɛn dabi nya no wɔ dabi ne bi de mu nipa bia sɛ one day obetumi aka mu asɛm bɛma bi yira boa no
if you na wo si no phone sa no da obebia no na ebehu story behind nipa o to cement no nipa o to land ni hu se oba papa bi onya no na men na okura ne waka eye dabi nya sa won ti ase papa bi aye ne wero na yiri din nko na de da so abusuan nti ase nim se oba no na asoso nim oye ma ne ye fe keke na nya be ma dia e kire dabi unya kwabrane no wo kire mu se ade na ye mo se me yire gimi me no enye ono anka me nim ba bia madri nya abotre na twen dabi na yaw dabi ne be ba me nyina adi okay edo no dabi dodo no happy e won sem e kan se be ya abroho se be ya nigye age se dabi omna samwa oh yeah afa ancha kase ma yatifo ne ahwefo a omo hwe na eneme amenwa sarifo nsu free Italy obabom chidom bra kwa ba ya amenwa pa no yanchen papa yi no ye kotokwa yi ofi be posu keke sapon we papa ne de na to no okay nti omo zo nyina na me papa no ye nya ya wiafo be posu ne anka ase de nti nwe so ababache e ma kwa ba yaw da bi na meka masem ni pa bi ese so ti wiase onya history eso onya history e kan abrabom nti me mo abrabo to tensa na won kasa ne sa sikani bakra no ese onya history ohia ne ba ese onya history ipa bia wo wiase bia ese onya history because situation bia wo mu bia no seven predo onya ne to tensa ye wo betu sika mu kra na stress onya history onya bia ka cha nchima sa topic ne ye da bi na meka masem topic bia unya da utimeka onwo kire wa utimeka situation bi mu a wakomu a ya na ohu hiahia mo ena sa ma sa kasa no eba wa no ene wutrim sa ma bia me koi pa de sese be mpredwa sese mi yimi tiri ase a dabi na meka masem wo ka se mbi se asisa be mpredwa sa so tintin nyine ya on sta kwatia na wo kwa bi so yaw abrabo a ye bo no wo hwe ye nuano mo fa desert so ko Italy wewuram ye nuano mo fa kwan bi so di tu kwan Sompa FM wo won ma 7 predwasa ono ana jonso pokwabra osi okolibia ono anu jonso no mo won na kan wo pokwabra na kan nuame bo de chia nti desert ne so no edu mebe na nsuo ho oden ya susu ampa se otu mam na ha nsuo 7 predress nya na bibia Ghana na obi kotozu amepewe o se we nye de hwedin zems monya o kotozu we nye de na mamwe na we mamwe so enua na situation mo nam desert so na sebe omo gerasa nsuo asa tikasa ben na ya ususu se beba wadwem saka se ye kan na beba wadwem ya situation bi a wakomu bia no impo obi a wako wiade am ya che no na ye bu no ade ba ne timu an se ye da bi na edai me kamasam se minya me tiri titimu an na menya me ho titimu a da bi na me kamasam ya okope oba no ba no situation wodo famu no se nyame ya dom na butohwe bia na sabusi kwantempo mu a yaw meka wo betuo no sa kasa na bebo ye ade wo na mafiri me na meduru fia da bi na edan meka masam awade a wo ko ye na ekoyie eduru me bi na ebisi basa ye ka bibia kire ba ma ya wonte ase ye ka bibia kire ba ya wonte ase afede oje wonye kasa ba wanum ye da bi na meka masam ya na nipa bebre wo situation bi ma na sa kasa we ena mo kakai ti na meka se nipa bi eso nya history wo abrabom na onya bi ka kire wo njirima ya o papa bi o timi de ne ma nyina atrase na o kana lifestyle especially mema na wo mu no o de kire wo a history ti da bi na meka masam no
eya sembi se nipa da sani bia wote Ghana hanko ade se onya bi because of history kan wa brabom yaw idrum na bi ho a traffic kura ko to mu kura ye se be me free traffic imo akọ bebi ameko menya du fi a na meka masem ye adwana mi di ye die ya kasa hia mi die sa kasa nyankopon boa na firi me menase ya pie da bi na meka masase medi nkwan adwana bi mu a ye kasa bi a egeneti ko ba bi ano odin na ba sa kasa no so ba bra wako situation bi ma yi wani enye ana wo je wanye ana wonya gifuo bia sa kasa na ba wonu da bi na meka masam da bi na meka masam sa gina wo ma situation bi ma wako akodu court ana himfie bi ye di wasam na asam no nim pefese asam wadi esa nka minya kamafo na wonya kamafo asam ba wodu ye se mi firimu fia da bi na meka masam na no ababa wabi na me hwe TikTok na maami bi I think say Kumasi ya bra omode kosua se wa court lumba mo asemi as social media fo ne yankrofo ede Mike ne ade shesha manfo ne busa question maami bi sa story me hwe na me sere wo ye me hu ya nka me kopak me ka nka me nko me baabi maami ko kasa ma ne traso ye ko wia ne sa fedie maami ne ya yire ni asem na wo kan bra be yi wa no afei mami ebra me hwese ye de mic ya hye na no a wo kasa no atense se ne kunu anasa ne bebeka ma emfa hu na jaya ka mami ne ko nyai ba o kan ya kodu ba bi se na no odin nipa no kra no ye poison no mi wa nso ni wo mami ko ka na se me afei de court na ade ana asem ne wanyen o wie ye e no san ba back ebu kotodwe e pa chew se ye mo fa ncheme odobroni ene akoso ase walumba nye minua we nye me bibia na ye den na me kura me koka sa minim de ye me koka sa hwe yauti o anka mami pake ne ka na ko ne ba bia nti sa aka se nge beba enso akoka wanya asemti mami ne pa chew iti dabi no ene ode be ye kasasua se ye me dabi Sompa FM. sa se mwede empalme ye pesa me kache nipa da sani bia oti wiase bia no esese onye history na mom sa prenkwa because obi abra pesa kasa ni bi nka wadache waka nanso woni nkwanti wafiri woko wantima nka sa kasa ni bia nka because ya kai obi abra owiase pa ya nka sa me obi ahwe ne ma obi sebe mako inkuma insu otoso amedwom sebe bode osobode ahomache sore wode hwe ne man na nka daache sa akasa wi ko akabi nanso wanya bi anka wagya ne ma ho etiya na sa akasa we no eye good manipa sa nipa bia obenya bi aka ye me brama brame mai hwa ya tetetete yi ye nya bi de nanso nka e maame mu hu ye ne a sa nka omani baji o nenso ma sa kasa no o ma nya bia nka ye ofosuo be ma bra ma bra me be hu ye na de me be se wa ma me hwekura ma hu se me be TV so enti ma mi nko de ba ho nenso sa dabi na meka ma se wa nya bia nka woko enti wo kasa no ma we nyina na wa sa sere nkwa tenten se bra me bre awurade ma me bre nye kwa na sa kasa mi ntimi nka bi ne mfa nsa foforo enso e dey animonyam netimi can be say me mei obi abre o hwase na wo sorry afuo mu kɔ nanso edu tama esese wotimi kasa ne bi no se bi wawu wanhu ne ma no awie ye ane ohu ma hyase ohu ekura wie ne wanhu ya we nkrofo bi hon ma ne o ma diye pa so maame no mo bre no sa kasa no ya maame ni ba ko gina sorry dem ana ba bi akasa se ye timi pa mini dabi na meka masem sa edu time se o kana se no maame na wu papa na wu papa bi no de nana ko school e wo sempo se ho no na utim se na ni kuni nana no ye se omo ai ye wo akra nana ne maame wu ye eti nana no ene ne yire ja se eba odi akra be school no de ne ko no de ne ba chese ye mpo akura na papa no abetra gate wo twen o de nana de na kofie na
yaw me trance ye hu se papa yi me hwe ni age na me hwe akola yi nti akola be nyini sabin pre no wasom papa yi bi ana papa yi etima ka se ye asema ye kan papa yi betima ka bi na we na yaw ache afede mi hu papa yi bi akola no kura mi hu ni bi na busa me samsa akola bi ana ne nana de ne ba no nana omo wo yi o se hwe papa na wu oh yaw se papa na wu no se asema me kan ye na dawe yaw edu me bi ema me no ye papa no mabre edu saata man ka asem we sa ka sai ai dapne su nkomo ka bi nanso awai enti dem pesa me kan bi a sai nipa da sani enso onya history sa kasa na enso onya bika ne papam enti nyankopon ma nipa bi ankwa na sa kasa no nipa ntimi nyina ba bi nka bi se ye dabi ena me kamasam sa asem no wo ka na waka papa enti ne nipa bi ba mi bi gina sorry dem him handkerchief nipa bi ntena se maami mrimi no woni nim die nti nipa bi akodu abrochimam situation na owom desert of faso emu no ma famu enne wan meki nipa bi atrap boat so boat yi ko odene safa poani a wotimi sansuo yi bi na otiano seven predators tesa ewu otimu se ni nua pa o safa de bebe mabedu de burum matom na wonso sa nipa ya fight se do it is akasa no wo mo ti boat no nyina mo 20 and 200 and 1,000 people asem a show bi adum say ye da bi amedu fie ana da bi amedu no na make masem tinshanka wrade say ampa situation obi a won bi a wo hwe ne ba ehwe sebe situation wo ma wade o bebi a onam bi a o oba na akopɛ no a wo bibi hye wani o amena bi na wo kotomu o se asem bi ne ye di ato so yaw ye kan hu bebi a mfo wasem fa na asem a so kan say ye dabi na make masem this situation nyankopon me de make kan say omo obi an kwatenten ne hia na se bi hu oma no oma wie no mo so hu onso onfa so a onso de nkra ne ba wi aso hu yaw edu me bia na mo ya ye ne sa nyankopon hire obi bia na ye hu wie na me kwa me mabiem krobia sante kotokoso ye kan nkwantia enu ti ya ma kusekuse enhye utrim na dabi ubenya bi aka edi akire afoforo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello hello 0551931931 0551931931 0548931931 dabi obeka mu asem wate eno ti ya ma wokose enhye utrim hello homano eno ti odede bi emfunctional dream say hello good evening. Majo su eburu katache baby afrefre udin. Yet you. First you that national 3D. The big performance actually, in quite a good copy of you. My say with my son you both you. And better. And no more than yaje, and I must say. No, okay, the bit ubekama asem wate. Hello. Hello. Baby, I'm afraid with the papa. Yet you. Hello, found the question that the body is not how I want to go and what to do. Yeah, the house is very good. I already have a path. It's a no good. I'm a person who is doing a right thing. What is a family for the man? It is like we need to be a family. What are the body in the day?
the day I put on your do, I feel like you're now. Yes, I'm going to try and then the parents are. At the moment, I'm going to put on that anchor bad on Papa Sexy after that. I can think I'm going to get Hello. Majo so buruka da che yetio. Na mishra tataka krani kasa free takurare. Yetio. Oforisuo ni kabra brabo mo fikini nkola primwa ni Oforisuo. The dinner when pada kana semampa. Anish direni mati mapa mudi ata masepa michia mbane munya michia mo. Okay. Hello. Baby, I'm afraid of the Katachi. I can refer to the crash in the family. No, okay, Sammy and you. The more about the boy. Maybe the bonus on us, they need you a clear fire. To the couple of Baba when the necessary quantity to get it with their boy. Sompa FM. No, okay, hello. Hello. 0554931931. Hello. Hello. Baby, I'm afraid of the. No, okay. You too, Obapa. Abreu. Oh. I was. Oh. So. Na ahotre na me you money mo ko kakra you say Debbie no na me beje awon boso ya papa eto eko kakra nyanko pobe damase. No, okay, hello. Nobody. Ayo. Maju so bru. One you. Now what is that? Nyame wo tumi kase pa. Uyo bi dia ya na de ye tio. Opo sa dem na mo kale. Me ko wale, ya ko ka. Kana wale mi. Eso ene o mu ya. Kama kama de. Opo no, okay, hello. Majo so Bapa, baby, I'm free with thee. Free Asante Bequai. That's why. Ya chia na se kwadwo mame bekwa manhene. To be other. Yetio. Tamati kadu mo to you. So be fine. Hello. Baby, I'm free with thee. Hello. Hello, what to make? Yetio, Katachi. Okay. They do be punya mishira and the buy. Hello. My Joe so Papa, baby, I'm free with thee. Okay, Okay. Hello. Baby, I'm free with thee, Papa. I'm Pacha, Father Kojoko, Secretary Father Kojoko. Okay, yetio. Maybe come on and some papa that what can some papa what the church and some papa. Now, who point so the chair could join us, and they used to some or a was side and pension. Yeah, there be some now. I don't quite know. You will be about family or send a in a problem. One abroad, what did there into what the year that what with you are for visit tonight. Papa the blood brand, oh, if you come, I'm in a photo, I can't remember from there. Oh, man, me and the man, man, me and the man. Oh, glad now, or never further the done, but for a week. Now,
time of my men for the no one customer, what you papa or brana. Never put away the chimba from my jaw, what bring now, in fact. The big dinner or your friends were for your men call once I don't want to waste it. Amen. Amen. Hello. Hello. Yeah. What about the Madu? Oh, what you Sompa the mountain security information center upon your in life. Okay. Oh, what you know, Amen. You may say that program to the band 7 days, the Central Information Center in community. Mama, Okay. And maybe the baby shroud. The man of your summer phone friend in for what? Mate. Bye bye. Hello. Yeah. Maju so buru. Yeah, do the safe. Ah, ya no waba. Why? Any pentin e dware ba adwuma se e beboa wo mo. O say. Here number bi I am my friend here the listener. What say? Ah, ye the production number no ebegu TV no so na wa frɛ. Why? It's me radio. Who tie radio? Ah, ye bebobo. Why? Ah, ye bobo a obenya bi atwero. Na say oba kumasi a wo so okwa ahwan da braka. 21st clinic ne Sompa TV abrosa enim obeba ha ne ya ba kama ye beboa. Why? Na bibia aye kama. Asem o. Hello. Baby afrefre udin. Abrantia. What connection? Odifo Isaiah. Tafu abodo for Odifo ye. Obaya or fast assault German the promise for beautiful car. Okay. Kaka mechanism. I almost said that papa house. My papa almost achieving I almost said that papa house. Ah, ye be hwe no mo so mo said that papa sa madaroma. Ah, omo man kwankwa no risk kan mamu e be baka makama pa. Me pa say wo mu a omo bobo diku da ne ho ahwa no. Mo risk kan mamu. Why? Mati. Dia be fo nyina so get mo. Wo ko dia be so ma be fe no pata. Or dia be appetite. Honestly, to a clear woman, any take ne kwa so dia be pata na ho mo bi to mo pa ne kwa so. Kaka mechanism. Hello. Meet you pa. And I be be sure mo pa, na be me sinya ko pom mo nyan se so mo nyan se na de ma no. Ofo mo no ni mo break a steady bia mo ni e be me nya bia ka wate na be me sure na pa why. No okay, ye be da se ni nyina ka ho na eso. Hello last caller. Yeah. Ajuma dase. Jarana about no so pe. Jarana about Ni konfo anoche ni statue no esi ho. Statue no esi ho pampe. Pagani ti ahwewiem. Ba pagani ti ahwewiem. Bodua no kura no. Bodua no kura no dende. Na asantema tumi sikadwa no waso firi soro a ekura no. Asantema tumi Piao asantema ti ase. Ah, na be fa kwanya so na asantema ni na o so state so be to. Na no ti na ke dia so ambona ke. Na ko fon was shan. Na anyo dia na e iro kwanya bi wa ba do. Ai, but every station the guy so many issues here but how many are you saying now every man na me mo question so how did you just so can oh aha okay you for last one oh hello baby afrefre udin if I can say yeah you tell me example. Okay.
the big the class I said she to pass was already idea papa to be a to class the one didn't show so they are one that and she had crowd with bolo the reclamation okay yafo franu enyina emfansi ha na dabi makama sem no obi bua obi ehwe ni suku obi bua obi ede ne to adwuma mu obi bua obi ema ne kan kro wa brabom eba so nanso nipa na wo hwe no enne ne ho kire no ose wa mobra papa anunti saafo no nyina de onsa hye wonum enne anwumre se kanu onimpa ka saafo no ko amoa wo mo na dabi obekana asem anunti se obi me pese me di hini awo me fie nti aya na niema me de siesie me fie di se metals me WC na me shower set no me pere ni popom ene de be chede ama me enu nti ena metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tiles no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina do Frank Enterprise now wall tiles no 30 by 60, 25 by 40. And so many do ho. Washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na desire who do be our panel. Obenya bi ho. Na bag WC na ho do so there. The water closet who do be obenya bi ho. Kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho. Washroom basin and the cabinet. And Turkish doors papa. Orukoto ofie na no a confrontu mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi se no so be Frank Enterprise o techuma market magazine road and Sanabedru Bernard filling station no abrosan yelo numu a ho na Frank Enterprise ho na na dia asem de kura ne se so wo bulu is bono e da hafo e kwa akopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a ento wani nko ba bi a se do we meche Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 now question is say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC is papa headquarters number 1. Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October day, Edruho, Eyanenum Paibo, October Bosune de Tosso Dununai, and in the Tosso Dununum, a Radin Centranin, and what you bay Yejuma say, a Radi to me bay Yejuma, and Paibo Cassia, a crow, Jie, Fahudie, Kwahusai, and in Centrani. Only a Radimabom Punimpu, ne Radibejo. Asem Mpe that's when they say, God of Miracle. And Century and Century Yankopon from Tifo Bishop Abbe Sakikopon Sida so Ayang on Dian Century P. October and Paiboyase. For how no money would Dagano Quada Nabra na and Century Yankopon Paibo Kessia Yachino Ubitia Dancy Beshia Atum to Fue Jojo Ahi Joshua Bano and a Sida Atum to Fuena on Yankopon Tifo also Pon Bishop Abbe Sakiko Pone Awurade basa de na ye medwuma sadie ode na ye adwuma efri teteno beka ye ho ai ewo atwumako fodua Sida Worship Center Mount Sinai Hospital atire hwa
of Possibility Prayer Festival, October the 8th. And Central Beto is in slow down on the Pietis area. Anti and Chum, or Suru Besane, and Radibayan along Juma. Bekaya who was Sida Worship Center. Not yet, Jane, Nidia Wunam Winano, and Yell Radiona. Fre Ahomatu Foiso 0553 535389 and 0557 000967. God of Possibility Prayer Festival. I ready to me at dinner. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu so na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 nese 21st clinic wo mo sciatica expert enra ho na mete se wo ba no se wo kɔ Canada woko okosuku na yesi ajape aba no nso okɔ na nso no de okɔye adwuma mese amafo akɔ no enya gro Jaya no one de won kwasa no. Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nia bre. Pese otukwa kwa ma no ne de. Wo do be simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na say you visit and now turn so a wo Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wo de be say ya dwuma so a wo do be Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Kumase, Asafo Leba, Runabout Wa, Encrying, Kanesi First Light, Tema, Community 18, Lashebi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, Ewa High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale, Teaching Hospital, Takrade, Market Circle, and our offices, our Mybe so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Only we define every day, everywhere, for everyone, yeah, the luckiest everywhere, for everyone, yeah. Only we define every day. Fisher pa Ohinini Adazwa Ministries on the Women of Faith Ray second annual national conference Yede Bremo wonim se Odasani woba brano ewasa osuaba papa enonti na Ohinini wahihye dwumadie ise de atoso nim pre no mu sugedi anamo na so abapa asem tira yede atoso eye my time of fruitfulness yeyi ede free John chapter 15 verse 5 afenso so Genesis chapter 1 verse 28 Baso Memenda 8th November 2025 Anopa non so pepepe Yeshiemu ewo KNUST Great Hall Kumase Yatson Safre Akasa Mafo Apostle General Moses Osei Voice of Our Ministry Techiman Minister IBJ Minister Audrey Ejapon Enna Prophet Amofa Entry Henry Adwomtofa Pabna Nyamengo Sra ewo moso Ebeni PSA Esther Wone Bonyom Mentiasie Afei Osori Adwomtuni Abnam Ponsa Women of Faith the Lord is still a victorious banner Eradinshra Entebo Crosso say ya wona wo hwehwe Sikasam adwuma say ye tugidi anamo Ohinini Adazwa Ministry Sompa TV Kumase dwumadie Ebola
obu ha ne yade no atwa dwan watwa nkokɔ enwoma bia wa ye bi enso yade ne de tete no ekina onimi nhia okuma friends kumase a bebia oben kumase bia no brasantase anyinam eye First Jericho Junction eda kina Forty 39 054 40 39 mama no wa amanie bia da oso no tu anamo na ni mi hia akina makramo. Okay, yene Prophet Joseph na etwetwe enkomo no said papa na die bia dani konua da so bia no Osei Nyankopon na no so na yi sisi a Bible ne dia hwehwe mu yi maami onye baifo enipa dasani ene gu na nemu ase ya go computer so dwedi Kwame and his uncle are almost here. A minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. As in the same Kwame again? Yes, mommy. I'm the second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa. Why wouldn't he be late? Or being later? Of course. Everyone to hush, everyone to hush. You go be the luckiest, go be from Georgia be luckiest, from not the cause she be luckiest. Me and you go be luckiest. No matter why you're luckiest, everybody go be that luckiest. That's Kwame! Send your God up boom. If you're poor, what's that? So would the coming of the Son of Man be. Is that his car? Dial star 712 #. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompts and let destiny handle the rest. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform. Oh, Jose, and I made the SMS. Kanene pa no na saa na me so ya na wode me edure na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit why also kwato wo de abrewa esma ma abrente me shuve wonante kakra na wabre nom Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules na nya hode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asem bia nye ho edebe no wahu ama wani agise senior na me wife complain won paso no Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye de Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abre bia oba bia o de pua hawo no edro ba kupa wo hia ne Tremendous Capsules esiesie wo ma wo ye oba asima enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia Kingdom Herbal no challenger. Osei Yaw Oforisuo, na me say Debbie. I say papa, baby. You trip me on the Jerry. You sound man. I want fair. Mama ya numbi na ya monkomo. Give you more, oh yeah. Dire. Ini epe me man komo na abo. Aye bi ede. Dire. I want fair. Aha. Na ebo. Dire. Mama. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Mama Sanono. Lawson Dire Bitters wa ha. O ship my na yen no. Hey! Lawson Dire Bitters. Veja.
Cheers to losing the red bitters. Spain. Numinyansem, one time many power when you feeding your tree, and says up in front of FDA, Aji, Judy, and Banzo ba ubusan se adwuma be na adwuma bi anko yesa eti ye besre
ɛno bi sɛ ba pa na ma ne ba Ghana ɛde nkura nyina ba ya ba stranded ana bibi sa enti yɛnhwɛ saa no ma yaw no ma nyina na so bedi akire a wanhwɛ aduane kwa wote akwa no kura Ghana ya ma ho ntɔ da ya bɛbɔ ɔbɛyɛ saa na mmom nipa so ɔmo yɛ saa no ma no sɛ ɔmo ma nipa ho ntɔ no ɛwɔ wiase saa nkrɔfo no ɔmo nyɛ careful ena dwumadie we ebekɔ so na 73 pɔ no sɛ wɔ sɛ my time of fruitfulness na kyerɛ sɛ kropo twedi apɔ ba sɛ yadom obirini sɛ ɔbɛma ɛba ɛde ato yɛfuru ebetumi ehun na eba no wo so atumi ama bi efiri sɛ Nyankopɔn de ema eba no ade aba beche ma omu enya yefuru emfa ngoma tiba bia wo bia no na odi wani akyerem ewo Kumasi KNUSC eye bosumi aye baba besi no ne da etoso enwotwe 8 November ena dwumadie we ekoso rodofo ema dwumadie we empa ho na adansidi a omanfo die no wo so watumi ababa be dibi losi ebe kama aponto nya badi to na eyo no nyina no eye klobie na ye de esefo ho orofo unifie du nwotwefo asem koso bapefo emfa wasem enkoso bia enoa ene klobo the nations anchor Radin shira e ma mi se wa ma asem anhye no so na ba be pe ma ka se ebo bi fi na no kwase mo ba ya so to ma be hu nya me di fo ama eda up to and then gidi he said
wɔn a ɛbobɔ ne bɛ yi sɛdeɛ ɔno ɛka no to be honest bɛ yi bɔ ne yɛ ni obi de sɛdeɛ wɔka no obi abɔ no ampa so obi mɔ no ampa ɛno deɛ yɛ nim yɛmehwɛ mu ada adi sɛ ɔnyɛ bɛyifo te sɛ yɛbɔ no ampa a ɛnokorɛ anaa ne ho asan anwummerɛ yi yɛmɔ maame ɔnyɛ bɛyifo akyerɛ sɛ ebiem maame honhom bi na ɛwɔ pirikyi but physical deɛ ne deɛ sɛbe yɛn nyinaa ɛwɔ ani yɛtumi hu yɛ maame no enyini nso so ka ho yɛyi ahohom nsɛm no firi hɔ a enyini ɛka ho wɔn sɛ enyini mu wɔ saa ɛno nso so su bi wɔ hɔ a wɔn a bɛka sɛ yɛ ahohom nsɛm nanso na nyɛ ahohom nsɛm nti etomire bi a ɛno nso so yɛbɛhwɛ hɔ kakra na abusua